ane voice message a wode ama no wo kasa Vivian ho a wo nwene ho wo kasa Vivian ho rough umu no wo fa na nyahwe wakoma ne kura wonti jimi akoma ene se bia son se bia nyado enipa na etutu nsem asum na wo de me yenya wo yeduom ne koso ne ye interview ni biem na hwe abusuanfo de se obi ani tua se Vivian Joe Lawrence one boache ena no butwa Abraham Afia series no na unfortunately no omontemo ate na ayare hosem ye pa Ghana fu bibe pa Vivian Joe chewo se onje boache back no ne nkotwa Abraham Afia na emum no actor ujam ya ono manante ache ye pa akire mu se kwaya boache di Vivian Joe afaso no arehu ye pa na boache enam kan ya na de odi kura na wunya ne nsa kura no obenya bi na dia de se okosere na Vivian Joe ekofa ne fin kan de ne ba kumas e ma na 10,000 Ghana cedis so fan ko rent die na ofa na so ne betwa cedis na so duru ba bi a e fama aye boache na obeji di no afi die okasa Vivian Joe anim anyhow de se onfa bu ni di bi amfama Vivian Joe ena nnamu a omontemo ate no busuafo yankwane nkotie nsam a eye wojam e de ababeto abontene efa eye manso abeda Vivian Joe Lawrence ene boache entem it akokoba boache wuni mu nyansa boache interview we no na ni kwase nka wo ye wonne bobo no me nu nyina mu ni mu nyansa madwene nye magimi boache sa interview wa be yi e wo Vivian side yi se Vivian ka so wo ba bontia ba be kasa boache wo be ye din boache wakoma anya botre wunnie ana awie wo sei boache wakoma voice message ben na ya na wo ye e de ma Vivian wura fi baby a Vivian ko fa wo free ya wo de wo bae muni nka ya na enti se ne woni Vivian ya story na won ka ho na bibi na won ka ho a wono na twa na story what the body team no try story no hu say asumasi ye du twa me ye enye ye du twa me ye enye to pa che say story bia boache wa fa homra na nse ya boache they say what ho a wa ye production wo fra maami ya monene na me woni ayi Vivian na me maami tuntumi wo ba wo set so ujojo no e ma maami bufu yi ujojo no ujojo maami se ya boache wakoma mi do nyame wakoma no ekura boache se wanhwe ye afa na wo bebo fom kura hia ni ba Jimmy wotenka no e de na ye na utwu ba se utwu tasi na amfa mawo but we now we hwia na mfa mawo utimi to Vivian ka utimi ye de wo pe na nti se ad business bay anasa adwuma bay ne ntokwanim Uye voice message me Vivian asa we ni Vivian uye voice message me Vivian sebe so wakora no edine onsa si watwu dale eti interview we se obeye interview we na eye dey de beka papa be ma be obi beka papa afa ho beka se Vivian anya de se de beka papa fa Vivian boache won se wo so anya de so we aso bia de na dwene ba mo mumie no boache woni bobo mumie no mo ye interview no mo ya preku pa ma nwena nkwa akiri enti sa wo bobo boache ni Vivian tema problem abamu na say asaya enti esa wo chi boache tra ho ade adapa adwuma masem adapa ba bonten tin that way e bekoso amamo industry we mufri say so de mo ya no nyansa wom adwene wom because kuma wudu no so emema no ebinu mo jimi mo kuma wudu ankasa mema na ankasa no wo be difficult ahoya nko kuma wudu fo mema ahoya nko ema no de kale kuma se na ya ahoya ema no emi nua ba pa no NDC ba power and me hu say kale kumase eya hoya na ma ne de nka binim de oya hoya mema na ya hoya ya industry no omagu no za kuma wudu no mema ni nyina hu problem kuma wudu mema ni nyina che mema ka krebi
ano mo hu ni problem ahoya ni bre baye honhom ana kuma wudufo mema no ahoya baye ana kuma wudufo mema me so mani mmiri obi ti boache eti interview a wo ye ukotena fi a wankasa wadwene ebebu sei boache Vivian de wa shop pa wo odo tutu kwan eti so ye wo twasini bi na wonimu a wamfrɛ wa ɛyɛ otan ɛyɛ sɛ obɛyɛ interview check wo hwɛ de nti a wo yɛ sini a ɔmfa wo nka ho na ɔdo na hyase ɔde fa wo firi nkran na ɔdo baaye na ɔbɛha adan ma wo tinko so ɔfa wo ntwa kɔbɛ tu afiri nkran na wonya baabi ntɔ wonya aduane ennie no kɔbɛ yi afiri nkran ama ɔbɛkuma ase abɛha adan ma wo so ko fa wo ntwa kɔbɛ pagya wo adum pempenso bi sɛ boache ahwere wo chance wo fia before ye wo boache sɛ wo gimi sɛ wo ye ofire o sɛ wo ye banani o sɛ wo ye anwunani o sɛ wo ye ayi dakati ni o sɛ wo ye frafrani o yenim wo ka sɛ nyina gimi nko a interview we boache ebenam so ama ho akyerew ne behia wo na obeka sɛ yes wo na me betwe wo so wo sɔle a mo se mo pekuma wudie na wo boache de obi beka be ye Vivian wo interview a na wo boache obi ba be ye Vivian wo interview a na wo se Jimmy da bia meka ano odin passing wuwo ano odin se yade Jimmy edi se Yesu Kristo wantimi ansa no sa ano odin papa Jimmy en fa wo se woni ma de Jimmy en fa wo se wo sika Jimmy en fa wo se se bia so wo ye popra e wa Jimmy a ye ja wo hwenye ye wache wa hwere wo chance satamo a na wo akra watama bobo baifo we ye bobo ya na kusa ko ye gay interview ka se kuma be ye ni ade wo be na wo wi na bobo sa twene ho no wasa be kasa tia Jimmy enema ekoso e tan pa wo wi ase e wo kuma wudum pa bobo ye first wo ye Jimmy adai eti ayi entafo kromko ayiri no okunu omko bibie no ntokwanim ti boache ne wagimie ne wansu nyansa enti wo bobo so a wo so ye interview so nsu nyansa se wo ma boache ne Vivian entabasem eye interview eda bonten emmoa wagimie na munsu nyansa wagimi fo mienu etu kwan a saa ne beba adasa accident besi anase bi so meja problem okwan bobo kuma would for mo hwe bobo ye wo ye bonsam wa nwene but interview na ye no wa nwene abese wo chance bebrebe enu nti na baade sam obi mpese se bi so wo ye ja obeboa obi no mo na mama moa ye den no se nipa no obeboa no de obehuna firi wo mu no na ye se efie na akwa ye se fie mo an mama boafofo ni nyina ayera na nka woni munyansa na mo wadwena mo ankasa wo bobo woni sehwe sede ma ayi Vivian je ne boache combine a eko den ko be interview dabi boache ayi we boache we me ma onya interview no me nua ba Vivian de me ma onya interview no yes ha ya se me kwa bonten ka nyansa no wa dane wo ho ebegu emu ebehye enhye ana wo di abro na yenhye da hunu industry mu nyansasem a wo de wo industry mu me boache me ne boache na nam a metu mi safuto nse mo onya interview no da ne ba se ne niema bi se Vivian so wakasa ene wo bie na no ana ode boache interview wa ye ana voice message a ode ama no wo kasa Vivian ho a wo nwene ho wo kasa Vivian ho rough umuno onfa na nyatwe wakoma ne kura wonti Jimmy akoma ene se bia son se bia nyado enipa na etutu nsem gu asum na wo de me yenya wo ye duom ne koso ne ye interview ni biem na hwe so boache won san ko te bia dada ni mu a na wo tenkan no ehia wo no a wo kire wo no a ene boafo na wo enya yize boafo na pa ti se wunya obi no boa wo se ya
think dwene that dwene nye nsem nya ne so so na nom say wonya broga wa jimie broga wonwene nko achi broga se